ya ne oye wo kata wani o bie ye o fi meboa wona ade ho oba me so ye se ya saade we se be ma be wa mu no agiro ko han excavator se wa miemu na wo ye wo na se sister em say satam na fa be ma na di say mam pacho ache na satam na oni be ma dai na di say mam pacho men kai di ti na wo so na okwado awajia mam pacho ejia sere case number 1 Habibatu Abdullah Rama complainant wofenso saboa one wabon kwadu Sheikh Abdul Razak Kaswa ko Sheikh Fonso mu prime yo mami salamu alaikum wa alaikum salam mawani so wa alaikum salam your Bible Quran na bi focus akasa precaution abodua cross opede pacho Quran fansani fatoso Bodin nama wano nyedin Bodin me Habibatu Abdul Rahman pacho me Adiyatu Abdurrahman be one sister pacho me Adiyatu Abdurrahman me sada Quran so me sada Quran sa samu ameken sa sama no kretrodo min nitro onyame Allah aboa me ya Allah aboa me Oda aje ade asem ma pacho wadawo 20 yamfa say ye best start here chiri no na me call TikTok na me hu malam dia friend no yamfa say TikTok dia ode wo ho ye ba shakadawa bad ye shakadawa e wo TikTok ho mpatwan eni ama e so TikTok ho Sheikh for so unu prime TikTok no so Sheikh for unu prime yo mpacho ena no almost o mu peka e de akonkrase akoye akanyamesem nti e ka makoma ma me yi ne number no ena me friend no ma me send 50 cedis ena me de chere no bi so ma me 50 cedis ena me de send ne nti e free ho no no ena me nti me friend sa no obisa me se ma ware na me simpacho de bi no obisa se de nti na me nware na me se no kre de nti a me nware ma di nkan wo ba ko enso hwe bebre enti no sisi a no me mpese mesa akonya be ma bia na be ba bese opa wo be huri adi nachi sa na wa hunu wo left and right ena o ka chem se wate me ya na me nware no mo be ye mo kanya awure mo be ye awure ni ma kanya me sembo mama ye frase ena me see you mate enti ewo mu a be ye yemfa se ye achiriwa ni twa mu no be ne 2 weeks me wo no ofre me be na Friday awia be na ekobo 12 na ekoye juma to ofre me no ka kire me se na mo koye zuhura na faja mbacho na ejuma da na juma okay Friday bacha enti ofre me no ka se wasene me ade o WhatsApp me nko na me nko tie nti e ho na me ko na me ko tie asema na o ka ne se omo okwa oba ye fro wo pacho me refi ko ne meka kumsuyo so nti no opese ubeshia me nkoja no nti o kan no me de ko me na nchen na me na nate hobi na me na natie na o se ye nko na me ka kire nse no kre sese no me ni ka sika ye de e wo me ho wa ndi nkan mbo mamane ko bo mamane de a ka me di nkan bo a me ho no wa mbo mamane no nti o kan na no aka kire me se obema me ka sika obetwe ka sika ma ya ye de yako nti mama mesoma bopo mitina mka chense emeka chrem papa nti meka chrem papa de besi bia nti anwumre so mesom bom papa amane na papa ka se wate nti ade achi anopa me so me free chichire na me free anopa abram pekrum na me bae me hia no pampa so no no so Africa so na e ba na dwon wadresi a Sheikh wagina bagisa ukra ni petumentu yo mpacho ena obehia mentie kokoduru ye no na omose omokope beebi ama wa yakotena nti honom na omode ye ko na menim se bia dade na na ye ayefro no beti ye ko ye no na guest house no mkorrent ye nti emu na
ɔde aduane bae sɛ yendi nti ye tuwo di na me di me de no nso ya nam sɛ fɛre nti na masi me trase nti ma mpacho de ɔkacha me ne sɛ I mean di ma me mfɛre nti me si me trase a me di na na ɔde na no bɛbɔ manum ɛhɔ na mayemre nti ɔne me bae Edia okisi wo na wa yemre ma mpacho ye me mei nti munni mu pran bia kora se ade I fan se me resist me papa nya nu ti na me baaye me pa chew enti ade e friend self respect munni bi mumpe ena wade na obi amudidi obi ono so okoka nya mesem a entile wi entile mu nyina entile Africa ka so ane so ase hihie sese ko ebu ebetakari ehia no bebo no wa hye jara bia mpacho na ya jala na no wa hye de mpacho ental boys entale bi o mapam yes kasagumu o na me de me ho yira me mpacho entale o mapam enene up and down mpacho epa ye no na wo ko no ran mu so be da fa panty mienu mpacho de panty ba ko no esan to no ano ode na no kan wa na wo ujo hoi na mu didi e mpacho na jollof musie e no kese nto kese na wo ye mle mpacho na mo de ma na mpacho na guest room ho no ma ena nti oye sa na fere nti tama na one me dai na me de me san kata mani ena okacha mi se me yi me san de mi sura na na me so me bo mi tiri nkonti de na one me yi na na makata mani na ya ne oye wo kata wani o bie ye o fi mebo a wo na ade ho oba me so ye se ya saade we se be ma be wa mu no agiro ko han excavator se wa miemu na wo ye wo na se sister em say satam na ofa be ma na di say mam pacho ache na satam na oni be ma dai na di say mam pacho men kai di ti na wo so na okwado awajia mam pacho ejia sere na wo so na ni pade watin kakakra wo ebo na wo so 20 sa kanu kure viensie asere fabi asidi aya eti ba sa no no dai mam pacho na wanyini me pacho ni age ne die mintimi nka se age say no efise na mennim ne da ena ono so wa se me peda ena me so ma adwene so amba so se na ono ko e otumi no da be mienu miensa pacho de ba ko no a no ampose ne ho nya din bia sheki atrasi ama ne hwo a ayese kwanya akopa ya no anane ye me mei gentie mam pacho nti e free honum na me ba be 1 month wanchima manya me menses ba na me suro se me de me bona mani the free one na wo ba one wo no pacho wan frɛ obiom pacho debi na wo na wo frɛ no pacho ebedru sala ne mrem ebedru sala kese ne mu ena me ame man audio ena me bisan se o na busuafo ho te se but satam na enye nduru se menya me menses ana se bi na no de o ansa o kama pacho na waware me pacho de wom ni se na menim ne da bed na menim o ka kire me se ono ba bia wadu o ka so wonware ya na ye ntro no wai de watwa me nti atwire na o mo be ye o mo ka yamesem na se na mete so o ka se o wo yere mienu na mpacho me ankasa de menim ni nyina mu no nyamesem no so ba so mpacho se nye ye nko aye de mu no matete atomu se sheki fo so akura gina mu omo de omo gina mu de de so omo de ma omo kwan se omo ware nti no omo de afa ho ehwe ma yo o masa so e den o asa gidigidi o ei enti efiro na womenses ni nyamba enti na wonim de besi mpacho enti menses ne ba besi adru no na akabe 2 days na mfansa abro so 2 days enti 2 days no na medwen say bia
etimi epa ho kakra nti ebeba nti de ne me frɛ no na eyam sɛ me nkanche ba me na me ka sɛ me kana sɛ eba na sɛ magu n'anim ase nti that day ne mambo na mane ade akyɛ na still da so gyina me so na me sa afa afo na me frɛ no ti me frɛ no asɛm ɔka kyɛ me sɛ ne nsa kurade nti me ma no audio ti mama ya me anim no kura me ma no audio enwum na me nim sɛ ɔbɛba ba reply nti wa woye audio no kyerɛ mu sɛ de asie ni me patron nti me ka kyerɛ no no wa anka hwe nti edura nwumre no na me nim sɛ ɔbɛba ba ma me reply wa ma me reply bi saa ma ade akye ma wɔyɛ saa 1 month na wɔn kasa me ho me ma no audio me frɛ no ma yɛ bia wɔn fa me call ana me de to ye malam ba ko anim so ɔyɛ small boy bi na me de to n'anim ti me de to n'anim na ɔfrɛ no na nkɔmɔ no ni didie ɛhɔ de me ntimi nkyerem nti ebe ma me sa de to malam bi anim sa malam ne de mpacho wadaro ma me ntimi mo bi anka se bondi nti yo ka fes wa monidi me de to n'anim no ɛna ɔno so ɛka kyerɛ me sɛ na saa na tie de a ɔbɛfrɛ no to ma ne nua bi wɔ outside or say over UK ɛna ɔfrɛ no to ɔfrɛ no ɔka sɛ no wɔdidi na tem sɛ yɛ frɛ ne malaika ɔyɛ bonsa malaika malaika na ɔde ato no ho so no ɛnyɛ nyame malaika na yɛ bonsa malaika be saa tam no na wɔsɛne saa audio ni na de ma saa malam na me di nka de to n'anim no si boy na didi na tempa na obekeka nsɛm ti ma still na ɔne me nkasa nti ma me so me ye audio ka chan sɛ de wayɛ no manje andi sɛ obetimi ayɛ saa da asɛm na aba na asia wie de nti na mefrɛ wa omfa nti no sɛ de wo yɛ na nya sɛ bia ɛyɛ ahokyere nti a ka me mfa fom frɛ wo bi oda ka mehwɛ me ba mehwɛ me ho akɔpem da mɛde mɛwo na mahwɛ me ba efi sɛ de wo honom no me ana mehwɛ no ni na makani na akyerɛ aw mehwɛ wa wo ya wo ba abai wanka ompa wo ho asɛm saa na mehu sɛ wo yɛ obi anka ompa wo ho ye awade abai wa wo tu ba bi obi preach a atumi aka wakoma sɛ o men send 50 cedi mana fa ko ka wurade asɛm ka boni ni utirim papa watimi ehu sɛ ɔyɛ vulnerable atimi naive aye ni say Sheki dia Abdul Razak ya woka soa ejina TikTok bekom nye we nkwa no ai say you one fan photo ama woni me de ma brai woni o preachi na o she picture na e wono a mpachai oni mpachai ne yinu mienu mpacho sa no kan ba me de enti they say what akosi say ma mpacho di akosi ni se sika o de be ma me no ebia nyafa so visa wonyimu ye sika o se de yen waje mpacho je de waje na emomo no minim ni tirimu asem efise sika o de be ma me eto da na se me yare etimi ade entimi kyere me so na mama me da hokora na adwempone aba me tirim Erati mefa phone na me frɛ no no wa mene ne kasa me kyerɛ mu kyerɛ ne sɛ bia bibi sɛ ya na sɛ sɛ no mama na ma adwe yɛ me sɛ ogina so me phone na wa kate no ebi wɔ hɔ no ma me scan ahodo a matwa nyina owia no akɔ preach scan ahodo a matwa nyina yɛ me sika mama sika wɔ de ama me no me yɛ ma adwe sɛ ka me ba ha sɛ but me de to me malam kitu na nim no de me din ka de asem no to na nim no em se o friend days o ye me santi me friend na me de audio no ka cha o se me gu na nim ase na me ka kire nse no kure wo se me gu anim ase ka we de kanya asem bia ya asem na aba na so wo na wo mpese obeye ni yie ka ye ni yie akọ bia mpo nyedai ente nanso se wo nhwe me wa me ka bibia na wakate no me ka bibia na wakate no enu nti sa nti no se megu anim ase dia sa wuti udin wo ba bi dia na ye wa nkasa na wo pe na wa ide o pe ni bi tete no afru dia wa gu ho anim ase nti mama me ka asa no em se o ma ayi me malam ba ko no audio e na o ka chen se ba bia ni ho am de ne beko se malam ne kasa kire na se me sister lab me de beko ba bia ni ho a o so odo nyame 3 times se ba bia ni ho am de ne beko a o mo be friend o be fa na se omeka se wombra obeba
enti no emane ono so a honhwe eno enti esa no de no me amede to mitrim se na sa na tie de amekọ hwe na kire kwan o kaso ho nti me kwa de besi bia ensi no kra so me kọ no da me ye ya na menya obi a sa mala mgbe na ka chem se wo hini bi number wo honom ti wo de be ma me wa kosi ni so na makosi ni so enti eba sa na de nua na me ka se wo de me na number na ma na odidi na tem na nti me friend no ka chem se no kra ni nua na free mu nti no ama abeba bia wo ho na me ka se o e na on ka friend to ka sa na akire na me friend na no won fa nti ade ebe chia mama kwa kaso ano papa bi e na dom me na me friend papa na papa ne dom me ko gala nti na sa wo di nyinsa no ko ye galam se try me ko be 2 weeks na yare nti no ana me sa ba papa na me ko tena ne fie no papa na me friend na papa na ma me 200 cedis ana me de ye nti awia no mu na me ko hu bla bi number no no so atwere so kaso ana me friend na me de ma asem tu na nim se me sire no se ha na me ba be si ne so na ma hwehwe no nti ono so gitum nti anwumre na ofrem na ogi nkyiremu ni nyina nti ade achen ye me sorry fie me sorry baye 2 mo na me ye ma sorry nyina nti me ye wie na me si mu baye 3 mo na bedru kumase ha sei na me fa aka na me tina mu nti me kodru ho na about 12 kobo 1 nti me tina ho na bla ne bae na omukọ kire me baabi a ne shop wo nti ne shop no omukọ kire ukun shop mpacha oton de yi mpacha no credit ye ko na o ma to shop ye kodru oba 5 months ye ko na o ma tum nti bla na ma ode me ko fie no kai na danfo ka se ade achi a obeba abehwe so ma bia no wa befre na ye ko no no di na chi akọ ne fie na unimu no mpacha de bi so okon wa en bon na dwan bo so se de be CBS a nti mpacha ode me ko ye no no ka se de bi de asi ni de e wo se wo frɛ no na de e wo mbia na o maka nti ma no kre na ma wo bla na ma madua na ma me di enti na mada nti me da ono wanya kukuduro nyina da obra ne de mpacha na enye ne de na ye hall na nye ne dem hall na akodai mpacha na enye ono nkwa na e wo ho ono han mpacha na enipa wo ho no yo kase nti mpacha oba Samson esa no eji Samson esa no na bla ne ba no ka chem se wa frɛ na ma woni na kasa nti me ma ne frɛ no ana m CEO mate nti wo frɛ no ana o ka kyerɛ me se nti metika mu na me de ne pictures e kyerɛ amanfo ana mpese megu na nim ase na me pese as ono ne ka kyerɛ me se me pese ombre dia ana me ba bre before ansa no no na bebre nti se asem na o ka kyerɛ me no o ka kyerɛ me se ai on adentina me ba ma anye dey man friend na last time me ka kyerɛ se me ba ho bet why wono no ka se edaya wodam na single room ti no onye single room yinu menu nti onye dey nti mamemma na adentina me ba ma anye dey man friend no nti mame onsam no ase ejina fa akododo ede na asi wo kaso aho niemra ye ni no mame duane e na ade no wan frɛ me e na eda so gina bra akro ne dem no ya cha wo ho nti mpacho asema o ka kyerɛ bla ne se santwa take it be anajo 9 to 10 no na me sambra kumase bla ne ka na me se no kre mintimi nsamba nti o boss o kan ya na me se mintimi nsamba nti bla ne hwe no se da bi se na me situation ni sitie ni ti no obem o ma de nchi o kan ya no wo mpese obepene so na me so me ka se ne aduru me so mintimi nsamba ifi se mabre me hu de me ye me hu ntimi nsanda ma chimba nti ade a chia no ba no se ono na busuafo ni ka so ono na busuafo kumase ha se nti ade a chia na bla ne ba no friend no so obesene 300 cedis ama no na o asade ama me na me de aba nti ode ma me no ss okoi wa hunu anim kora pa cho debi o ka kire me so western north baby e ka nyamesem no obeba na dia nyamesem no o ka ne sa ade se January mu no obeba nti no o ka na m ka kire blance na sa de on ka kire ne se ode isika na esene a on fa abusuafo ne number ne nka ho na me ba beduru a makwa abusuafo ne nchen efise baby a meti obi na de ma me time so aso am e wo so me tu ni na mintimi ntui maduane die mu bibia mu senke bia me wa busuafo ne nchen e da ya omo no aduane a omo be be ma na busuafo nti
ɛyɛ dɛ ya ɔmo no aduane a ɛyɛ dɛ ya ɔntimi abusuani ni ntimi nkasa wɔnyɛ dɛ ɛna wo baa ɛna me baa ntimi mama efi sɛ me baa yɛ nyina ɔmfrɛ me da mbisa sɛ me baa sɛ na me beduru yɛ wokɔ wo baa wanya sɛ mpatwɔ yɛmfa sɛ me baa yɛ ndɛ ya ne week me kɔ last week no na me kɔ hɔ no na sɛ wonyi sɛ no wanya sɛ mpatwɔ 6 months wokɔ hospital mpatwɔ ɔmane usika ma wokɔ mpatwɔ deebi mpatwɔ sika ɔde ma me ni na aka wɔ me phone no so sɛnka bosome mpatwɔ ɛyɛ was started this scan ma me no enche ɛyɛ na ɔma me 100 cedis 1.5 100 cedis 1.5 wa ma me prensa ɛna 100 cedis ne de ɛmfa sɛ sika ɔde ama me na nti yeso pese wo hɛ ɔdɛn mama mpatwɔ de wo mu ne sɛ mpɛsɛ ɔma me hu baabi abusuafoɔ ne wɔ ɛna baabi a me da no so sese yɛtumi nti ɔmbɛ rent dan ɛma me ɛna akɔla na de wa ma aka wɔne wa nkɔda nka wonya baabi na mama ka menya baabi ada na fedi ebi mama mpatwɔ wɔne wa nimuni nti so pɛ dan ma wo mama mpatwɔ sisi a no mintimi nkɔ me adwuma mintimi ni ho mintimi mama me sɔre kra na sɔre a mɛyɛ kra na gise me tenase efie a metimu no so no me sɔre a mintimi mpra mintimi nya hwee nti no aduane so a agise obi na bɛɛ dɛ ɛbɛma me aduane sɛ bi a minji anase da me a me wɔ de na mayɛ me ni bi de agise obi na yɛ dɛ ɛma mbi sɛ minji de se onye wo den mpatwɔ na me ka sɛ on rent dan ma me ɛna on hwɛ me me kɔ hospital a on ma me sika na on akola no ho nneɔma no so de ne me de ayi ni na asɛne no ɛka kyerɛ ne ɛna me sa de hospital ka nti ɔmmla na ɔmbɛtwi ama me meze chambu twaso wa meze chambu problem na na di nyansa kwan abɛne na da afa no kumsu yɔ so san sɛ ba wa di hia me abɛyɛ ne fufram eje o kekanse mu no ɔfrɛ wa na ɔtoto ayampia wo a wunima dantie bɔnamane ya mo me ntie de ɔkan bi hwade ntie yɛnum sɛ de Allah azza wa jalla yɛnhwɛ jihad edi kanfo ne yɛyɛ jihad a ɔmo yɛyɛ na me ne omi yɛmbusa yɛ ho sɛ ɛnɛ yɛyɛ jihad a yɛyɛ no ɛyɛ saa ɛna tie ana asɛm hwɛ jihad a ɔmo yɛyɛ ansa na islam bɛyɛ islam hwɛ ɔba baako gye bia mekae ɔba do aho na menti de suo hwɛ sɛdeɛ ɔmo yɛ Sumayya Allahu akbar hwɛ sɛdeɛ ɔmo yɛ Sumayya ɛsiane islam nti o ɛsiane islam nti hwɛ sɛdeɛ ɔmo yɛ Sumayya ɛgyigyefoɔ nyamesomfoɔ ɛndɛ me ne omienu Allah de ama yɛ falaa yɛnom sɛ yɛde Allah azza wa jalla ne nsɛmpa no bɛyɛ adwuma yɛbɛdi islam mmara ne so yɛde islam ahyɛdeɛ ɛne ne mmara nsɛm ɛbɛyɛ adwuma no ɛyɛ adeɛ a ayɛ den ɛde ama me ne omienu ɛdeɛ ntia hwɛ yɛm mpo a yɛanwoyɛ anto islam so mu bayi Allah hwɛ adwuma a yɛasɔde afa ɛde ato yɛ ho so yɛyɛ mmeranteɛ o yɛyɛ mogyamo no yɛ ho aden adwuma bia no ɛwɔ asase so a yɛntimi nyɔ na ɛnso Allah ɛkyɛ yɛdi islam wieɛ no yɛse daabi yɛntena se nimdeɛ kakra Allah azza wa jalla yɛ adom no yɛde bɛnante yɛde bɛfrɛ dɔm de ama islam yɛde bɛbɔ islam ho dawuro ɛde islam ho adanseɛ ɛde akyerɛ adasama na ayɛ mfaso twitwiridie de ama yɛ na wo a yɛawo ato islam som mu ɛdeɛ na ɔyɛ ba me pa maame Ameria ukun wala sheik osi yangu na ntuma de na onye kramoni mpacho last bi na metie ne program bi na wose ne papa ye presiding elder bi e wo Pentecost Kumase ha sei na mpacho ende mintimi hu ba bi a owo de yo Malady sorry bo Malady shake nsɛm a wɔkɛn on sɛ ɔno a atetere no nanka sɛ yɛnte nsɛm a wɔakyɛ tie a no ho anwan na nsɛm a wɔka no ɔbaa ɛkwan de no fa so ɔwɔ ba no kwan a wo shake wo de na fa so shake wo mi suro ni say preaching na wo preaching ni TikTok no say nipa be sakra na no amu so na wo di boni Malady ofre wa wo mfa obi afre wa wo mfa na se wa ye wadwun wa bɔ wadwun po se akra na bebu ni kwase a so kasa no kan so obi afre na wo mfa Malady asan etimi de me se national chief imam ekwa mefa so amekon kra ko na eden timi de fanfa mem mo tie yesre mo mpanifo a mo wɔ ne nkyɛn mo na mane na brantie yi
montu nsamfrɛ no monyi ne kai certificate odi preach no every ni sam uti meye kan say uti malam uti meye shake na wo medi nsam hunu wei wo peso wale bi kan yire wa maladi eya mamre kwan yensi kwan wo se nan num esia na betimi a wo betimi ho ma wale wo wale mienu dada enti oh anwe ho o mpanya wale enti na di meka kwa ma e dia wo be jambe hey anya wale enti wo ye me prom ni hweye wo tie ne jado cheche no wo fri chichewra hweye enti won se maladi he akoya dia waye no meje miminim se nyame adwuma na ho boa ana sheke abet hurasim finfin maladi nei asofo hurisim akonfo hurisim shekefo hurisim maladi tihefo ana jeje yamfa grounds ne ma wo mu fo hurisim shekefo hurisim maladi tihefo ana jeje yamfa grounds ne ma wo mu sese asofo amu kanyame atsem ama obi afri ne bonim hurasim finfin kunkei malam fo susu priti kanyame asem kroya omzu kinkei ankrofo omzu gunse nananom omzu free fifi kinkei tete maladi yanya dan edie biem ne yanye wo se wiase yati tese malam ade a waye maladi ongu islam fo animase wagu wo munyina animase ti islam fo mu tie ye munya demonstration fantia eye shake munya demonstration tiano wa wunim ni bia follow no bia say free na ti enko follow no wa ha say ya no de be ye wo kumase ya brampa ye hwe yesi kumase shake oma yemfa nkoto nanimu na adenchi na baasa no krom ha eti muni shake pani bi o ade beto nanimu a omo be frɛ no mampa cha no kre me ankasa de menim ti omo ana menim omo na mde tu o manim o papa na o ye se kohia no asem wedi no waya fa mampa cha o adaroma me papa de efi se yedi sala no mun entawantawa bi ba one ye maame ne ye ntam nti no ama one men kasa misika bi kodi ne nche na meka chense meji sika no e de akota atare efro one me ankasa bi na mekasa ne ho a wonfi me enti efi se me yem ya me de call gala no me ba na mbetena saabo honom nti ono soso mete ne nkasa wa free honom ekọ ayi because mu wo mpanifo shake fo bebre wo ho eye ne bia wo de akokọ bi mu ho kra na antentam de a sabi wo wura yi a wo gina wo preach wo mro mra so say islam fo mpanifo entimi mfre no na abrampa eno kra maladi eti yemfa ho nhwe maladi ho an ye de befa enti etie no tesi ya no onya preach no mfa nto wo ba bi o akoduru bia maladi on fa preach ne nto wo